Ewiase Nyankopɔn na ɛbɔ obiara ho ban but woanhwɛ yie obetumi de kosua baako agye afiri wo nsam. Ɛnokorɛ. Nti wonam ɛwɔ sɛ ɔbɔ wo ho ban yie ɛno deɛ yɛ first class. Nti menam yi ɛno no yɛ adeɛ a ɛka me ho a sɛ mekɔ baabi koraa anaa mete car mu na accident bɛsi a ɛmia me ma mehu sɛ baabi a mekɔ no accident wɔ nti ɛwɔ sɛ metwe me ho firi ho. Ɛno nti na ama saa nnoɔma wei no yɛfa hyɛ. Ɛnyɛ obiara kɛkɛ so na ɛhyɛ. Fa no sɛ Nana me mete hɔ yi mepɛ life paa. Ɛyɛ me fɛ sɛ mɛhyɛ car wɔ me ha. Me ha, me ha, me ha, me ha, na mede anante. Mate sɛ wohyɛ, wo a yɛn a yɛnni ani no, yɛhyɛ ka wɔ yɛn nsa bebree a, de nsunsuansoɔ bi brɛ yɛn abrabɔ. Sɛ nsunsuansoɔ a ɛtumi de brɛ wo ne sɛ, saa nsa wei, ɛyɛ nnum, baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan, nnum. Wei, borɔfo kasa mu no, LOVE stand for love. Ɛhɔ na yɛde kawa hyɛ. Kyerɛ sɛ yɛaware wo. Sɛ wohyia ɔbaa bi na sɛ ɔkɔfa kawa hyɛ ne nsa wei a, ɔyɛ lesbian. Yɛn nsateaa no. Saa nsateaa wei. Sunsum mu ne honam fam nyinaa, wohyia obi na ɔde wei hyɛ a, wobɛn nipa no pii a, saa na ɛteɛ. Okay. Enti sɛ honhom bi hyia wo na sɛ saa nsa wei hyɛ wo na sɛ saa wofa no for life a, otumi possess saa ade no de wura wo because saa ade wei deɛ ɛyɛ symbol a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kuo a wowɔ mu a ɛbɛma woahyɛ saa ade wei. Enti sɛ wonni mu a, ɛnni kwan sɛ wokɔfa kawa biara de hyɛ wo nsa biara. Because wokɔfa saa kawa no de hyɛ wo nsa a, ɛwɔ ade a ɛkyerɛ. Sɛ obi fa kawa de hyɛ saa ade wei a ne nsa kokuromoti wei a, ɛyɛ tumi. Ɛkyerɛ sɛ n'anim ne n'akyi obiara mma. Me ne nipa mmienu na akɔ interview. Yɛkɔɔyɛ, yɛfa no yɛamfa me. Questions a yɛbisaeɛ, me me mɛtumi aka sɛ me koraa na metumi ansa me deɛ but yɛamfa me. Deɛ na mewɔ sɛ meyɛ a ɛbɛtumi ama mekɔ interview a ɛbɛfa me anaa menya visa atu kwan. Ɛyi nyinaa yɛ akwankyerɛ. Wiase wote asase wei so na wompɛ akwankyerɛ a, w'abrabɔ ne dum. Ɛna nipa biara nso wote asase wei so a, adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ first adeɛ a ɛwɔ sɛ odi kan hwehwɛ ɛyɛ wo kra a ɛte wɔ mu n'akyiwadeɛ. Na wohwehwɛ favour. Wonya saa nnoɔma mmienu wie a, baabi a wobɛduru biara ɛwɔ sɛ kwan no bue. Te sɛ me a mete hɔ yi, sɛ adeɛ sɛ nka mese mekɔpɛ adwuma bi na makɔduru hɔ na yɛse yɛafa nipa no awie, but mese maduru hɔ nnɛ, ɛnnɛ na yɛduru hɔ na yɛse yɛrefa nipa no maduru hɔ nnɛ a, ɛwɔ sɛ yɛyi obi firi mu na ɛfa me. Okay. Ɛyɛ favour, ɛyɛ adwuma. Nti wokɔpɛ visa a, saa ne. Ɛwɔ sɛ wonya saa akwankyerɛ, nti woduru hɔ no a, ɛyɛ simple sɛ ɛwɔ sɛ yɛde ma wo. Nipa no ani bɔ w'anim a, ɔse wow, pɛ ɛpo nsuo na pue abɔnten na hwɛ adeɛ. Yɛda so wɔ ha. Ɛpo nsuo. Yɛa yɛpo nsuo yɛɛ. Hwɛ bi gu vortic mu sei. Fa hwentea. Hwentea. Deɛ mmaa de yɛ koko no. Mm. Fa 50 gum. Hwentea 50. 50 fa gum na fa si wo dɛm 7 days. Okay. Wosɔre 7 days no so na asɔre anɔpa na wokɔ a, mm -hmm. fa cup sa nsuo. Mm. Sɛ mo ara monim yɛ papa dada, Ɔboase Nana One, ɔno ara na ɛnnɛ nso ɔde Ɔmankoma Nyankopɔn ama yɛn ho kwan ne ne ba bɛtwetwe nkɔmmɔ yi. Ae, Akua de Pagagai deɛ baabi a ɛhɔ ɔdɛ no, menkɔ hɔ baako, mekɔ hɔ mmienu, mekɔ hɔ mmiɛnsa, megye hɔ bɔ so, metena, ɛfiri sɛ mo ho dɔ nti no, mekɔ na mehu sɛ ɛhɔ ɔdɛ a, mekɔ gather information na mede ayɛ dɛn, mede abrɛ mo. Ɛnnɛ nso so yɛ da foforɔ, mepa kyɛw subscribe, comment, share ne like ma wo nua bi a ne nsa nka bi no, ne nsa nka bi. Mom yɛnkɔ ne ne no nkɔdi nkɔmmɔ. Mema mo akwaaba ba One Day TV so. Sɛdeɛ daa yɛyɛ no no, ɛnnɛ yɛne yɛ papa, yɛ bra, yɛ adeɛ nyinaa, Obuase Nana One ɛna ɛreba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Ae, mepakyɛ yɛ abɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe to yɛ YouTube channel, wobɛ comment, wobɛ share na wa like. Ama wo nua bi nso so a ɔnyaa bi a, ɛyɛ a mondi One Day TV ho adanseɛ. Ae, mo ho dɔ nti na yɛkɔkyinkyini kɔpɛ videos so brɛ mo. Ɛna monim sɛ yɛ videos so deɛ, ɛnyɛ obiara na interview no, yɛde genuine people na ɛba yɛ page no so. Nti mpakyɛw bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe na wa comment na wahyɛ. Sɛ wopɛ sɛ wobisa yɛ question bi nso a, wogyae to comment section hɔ a, yɛbɛ readi na yɛayɛ ama wo. Nana Akwaaba, mo Akwaaba bio, mo Akwaaba bio, ɛba One Day TV so. Na mpakyɛw yɛka sɛ Ɔboasena na wana saa na me menim ɔyɛ hwan a? Oh, ɛka sɛ Ɔboasena na wana ɔyɛ nipa te sɛ wo a. Mm. Na adom akyɛdeɛ ɛna wanya. Mm-hmm. Nyɛ saa ɛnyɛ adeɛ bi ɛyɛ difference na nipa biara mu. Ɛka sɛ Ɔboasena na wana ɔyɛ nipa te sɛ wo a. Na mpakyɛ no wama voice so kakra ma yɛ. Mpakyɛ mate. Na deɛ menim ne sɛ woyɛ honhom mu nnwuma. Woyɛ honhom mu nnwuma. Na mepɛ sɛ mehu sɛ wo w'adom akyɛdeɛ no, yɛde woo wo, anaasɛ wosuae, anaasɛ na wowɔ aberewa bi a ɔne ne te fie na na ɔyɛ saa adwuma na wosuaa anaasɛ ɔkyerɛɛ wo, wodi n'anammɔn akyi. Wo deɛ na emu deɛ he bia? Meda w'ano ase. Ɛɛ, mansua, ɛna me so a yɛamfa anwo me. Yeah. At the age of bɛyɛ 10 years. 10 years. Yeah, 10 years. Mesua koraa, menam afuom kwan so sei a meto nnwom saa ɛna meti White Angel. Mhm. Mm ho fɛfɛɛfɛ. Na ɔsɛ meba mpɛ sɛ me ne wo yɛ adwuma. Na wobɛyɛ. Me yam hyee me. Because wo koraa wonnim ade koro mpo. Menhuu biribi saa da. Ɛna ɔse o, mepɛ sɛ me ne wo nante na meboa wo, na mɛnam haban so de apagya wo ma nnipa nyinaa ahu. Mhm. Nti ɔkaa saa no na mesua. Then time 10 years deɛ, na mesɛ okay. Na mebisa sɛ so far ɛde ade na obetumi ama mahu sɛ obetumi aboa me. Ah, at the age of 10 wotumi nyaa saa adwene no bisa no saa question. Sɛ adeɛ a yɛahyehyɛ ato hɔ sɛ wobɛhyia deɛ, mhm. ɛho akwan deɛ ɛyɛ den a ɛda hɔ ma wo sɛ wobɛhyia. Okay. Yeah. Nti ɛfiri hɔ no mu no na ɔstate ne me nante yaa meduru ahaban mu a haban wei kasa a mete, mhm. wei kasa a mete, wei kasa a mete, wei kasa a mete nti ɛbɛyɛ m'anigye. Okay. Sɛ mɛyɛ saa adwuma no. Eh, wo start sɛ wote nhaban ɛka no nti ɛma wahoka sɛ oh wɔn ade yɛyɛ ɛyi nti mefa me ho nhyɛ mu yie. Saa na ɛbɛboa. Ah, okay. Sɛ ɛno nti ama mantumi ansua adwuma foforɔ bi aka wei ara ho. Ɛno ara. School na metumi kɔ obi kakra, mekɔdu SS na megyaeɛ. Okay. But apart from that, mantumi ansua adwuma bi asɛ adwuma anaasɛ wei because of wei no nti. Na meduru nwura mu so a ahaban kasa a mete no ɛma m'ani gye. Nti meyɛ m'ayɛ sɛ neɛ me ne saa honhom no bɛnante. Na okay. Wow, that's nice. Eh, Nana, ɛnɛ deɛ yɛ questions no ɛdɔɔso pii. Aye, ɛdɔɔso pii. Yɛpɛ nkyerɛmu kakra fa nneɛma bebree ho. Nana, ɛyɛ me sɛ wobaa yɛ yi no, meho kafro, wo nsa, wo nsa nkawa nkawa. Ɔho. Na yɛn mu bi wɔ hɔ a, yɛ deɛ ɛyɛ fɛ ɛna yɛde hyehyɛ bɔ life. Na yɛwɔ side effect bi a ɛnya wɔ yɛn yɛn nipa so. Deɛ a yɛnni ani na yɛ deɛ ɛyɛ fɛ na yɛtumi hyɛ yɛn nsa five ne nyinaa nkawa no. Ɛna nsa no yɛwɔ meaning wɔ hɔ a wohyɛ a ɛkyerɛ sesei. Ah okay. Eh, ɔn sɛ sɛdeɛ woka no ɛwɔ nsa no ɛyɛ tumi. Mhm. Kawa ekura mi sɛ ɛyɛ tumi na ɛwɔ mu. Okay. Aha. Nti tumi no a ɛwɔ mu no sɛ wokɔfa hyɛ na wonni saa tumi na obi hyia wo na ɔkari saa nsa no a wode saa kawa no ahyɛ no a wɔtumi kari wo hu sɛ wo mu ɔha obɛtumi aha wo. Okay. Ɛna adeɛ wei nso ɛhyɛ me nso ɛyɛ protection kɛseɛ paa. Mhm. Ewiase Nyankopɔn na ɛbɔ obiara ho ban. But woanhwɛ yie obɛtumi de kosua baako agye afiri wo nsam. Ɛnokorɛ. Nti wonam ɛwɔ sɛ ɔbɔ ho ban yɛn na yɛ first class. Nti menam yi ɛno no yɛ adeɛ a ɛka me ho a sɛ mekɔ baabi koraa anaa mete kaa mu na accident bɛsi ɛmia me ma mehu sɛ baabi a mekɔ no accident nti ɛwɔ sɛ metwe me ho firi ho. Ɛno nti na ama saa nneɛma wei no yɛfa hyɛ nyɛ obiara kɛkɛ so na ɛhyɛ. Okay. Aha because me medeɛ wei deɛ wokɔ dwom a wonya bi ntɔ. Oh. Wokɔ kurom a wonya me me kaa wei bi ntɔ. Yɛfrɛ ma ne baa ne yɛde hyɛɛ me nsa. Sɛdeɛ obi ware ne ahyɛ ne kawa no, saa na me nso deɛ yɛde ahyɛ me for protection baabi a meduru biara no. Ɛyɛ sign a ɛma mehu sɛ baabi a mekɔ no ɛyɛ bɔne mu anaasɛ ɛnyɛ bɔne mu. Okay. Nti fa no sɛ nana me mete hɔ yi, mhm. mepɛ life paa. Mm. Ɛyɛ me fɛ sɛ mɛhyɛ kawa wɔ me ha, me ha, me ha, me ha, me ha na mede anante. Ɔho. Nti sɛ Mate sɛ wohyɛ wo a yɛn a yɛnni ani no yɛhyɛ ka wɔ yɛn nsa bebree a ɛde nsunsuansoɔ bi brɛ yɛ ɛba yɛn abrabɔ. Ɛna mpɛ sɛ mehu nsunsuansoɔ a ɛtumi fa brɛ yɛ. Sɛ nsunsuansoɔ a ɛtumi de brɛ wo ne sɛ, kaawa yi, ma menyi me deɛ yi na memfa nkyerɛ wo adeɛ kakra. Me kaawa no ɛyɛ nnan. Saa nsa wei ɛyɛ num. Baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, enum. Mhm. Wei, borɔfo kasa mu no, LOVE stand for love. Mhm. Ɛhɔ na yɛde kawa hyɛ. Kyerɛ sɛ yɛaware wo. Okay. Mhm. Sɛ wohyia ɔbaa bi na sɛ ɔkɔfa kawa hyɛ ne nsa wei a, ɔyɛ lesbian. Yɛn nsa tea no. Saa nsa tea wei. Okay. Sunsum mu ne honam fam nyinaa wohyia obi na ɔde wei hyɛ a, wobɛn nipa no pii a, saa na ɛteɛ. Okay. Nti sɛ honhom bi hyia wo na sɛ saa nsa wei hyɛ wo Na sɛ saa wofa no for life a, otumi possess saa ade no de wura wo because saa ade wei deɛ ɛyɛ symbol a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kuo a wowɔ mu a ɛbɛma wɔahyɛ saa ade wei. Eti sɛ wonnim a, ɛnni kwan sɛ wokɔfa kawa biara de hyɛ wo nsa biara. Because wokɔfa saa kawa no de hyɛ wo nsa a, ɛwɔ ade a ɛkyerɛ. Sɛ obi fa kawa de hyɛ saa ade wei a ne nsa kokuromoti wei a, ɛyɛ tumi. Ɛkyerɛ sɛ n'anim ne n'akyi obiara mma. Wohu sɛ kokuromoti, kawa bi hyɛ obi kokuromoti sei a, ɛyɛ tumi. Because yɛn nsa kokuromoti ho nyɛ dɛn. Ɛmmɔ pɔ. Exactly. Nti no, wohu sɛ kawa no hyɛ obi kokuromoti sei a, ɛwɔ deɛ kyerɛ. Mhm. Ɛna wohu sɛ kawa no nso so hyɛ me me deɛ a na mede hyɛ me ha yi. Wɔn nso wɔhwɛ a, me kawa no ɛyɛ gyata ti. Okay. Nti meduru baabi a ano ɔde a, mɛtumi akɔmande ama gyata aba na ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔno yɛ no ɔno ayɛ. A ɛyɛ honhom mu anaa honam? Ɛbɛtumi apue physical. Nana. Mm. Nana, yɛtiefoɔ no ɛne ahwɛfoɔ no, Nyame anim nokorɛ, wɔn pɛ challenge, wɔn pɛ sɛ wɔn hu biribi. Ɔn sɛ. Ɛɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnyina nkran no mu ntete nkran no. Ɛna ade no so yɛyɛ no wɔ ani berɛ kwan so. Okay. Ɛnyɛ sɛ me ne wo te ayɛ interview wo sɛ memfrɛ gyata no mafrɛ mefrɛ nso wɔbɛyɛ dɛn? Nokorɛ. Ba maduru baabi a mahu sɛ baabi a maduru no support mba ne yɛteam afrɛ. Na Because apue. gyata nso yɛ aboa obi ahu obɛdwane. Okay. Nti saa nsa wei na mekyerɛ wo no, wofiri saa nsa wei so a, woba nsa wei. Wei ɛyɛ akyerɛkyerɛ kwan. Nti obi pɛ sɛ ɔkyerɛ wo kwan, otumi ka sɛ, oh, wofa ha ɛkɔ ha a wobɛdu fie wei mu. Okay. Ante mansa yɛ yɛ ha. Nti saa nsa wei deɛ yɛmfa kawa nhyɛ nsa wei. Sɛ na wodi kan ka sɛ hyɛ wa na woyɛ lesbian no. Okay. Wate aseɛ? Mate aseɛ. Aha. Na ɛsɛ woyɛ lesbian. Lesbian fo na use saa nsa wei. Nyɛ sɛ apart from that, yɛ use nsa wei ɛde kyerɛkyerɛ kwan. Yɛmfa nyɛ hwee wɔ sunsum. Okay. Ɛna sɛ ohun sɛ kawa so sɛ obi nsa tea ketewa wei a, sɛdeɛ ɔde ahyɛ ne nsa tea wei a, ɔni hwee. Ɛsɛ ɔno deɛ ɔmo ahu sɛ me deɛ me na mu pa. Nneɛma ni ne ho. Ɛno koraa kyerɛ sɛ ɔni hwee. Nti woha woha ho ntrae no. Nti wo mehyia wo koraa menha me ho ntrae. Ba mehyia wo na sɛ kawa no hyɛ wo nsa kokuromoti wei anaasɛ hyɛ wei deɛ a, ne mahu sɛ nneɛma wɔ wo ho. Nti mɛtrae wo. Nti ka mɛsrɛ koraa sɛ wonni ani a, ɛni kwan sɛ saa ring no koraa wode hyɛ. Apart from sɛ wahyia wo dɔfo bi na waware wo na wahyɛ wo kawa no wɔ ha. Ɛni kwan sɛ nka wode kawa bi ahyɛ wo nsa biara. Na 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 promise ring nso so ɛ? Promise ring no, ɛno deɛ ɛyɛ suatra. Ɛyɛ adeɛ a wɔsua. Sɛ tete hɔ no promise ring koraa nka obi bɛtumi koraa aba fie ɛde n'ano abɛto wo so. So maame ɔba yi, ka mepɛ sɛ daakye ɛkwan aba mu a mesrɛ no awareɛ. Nti mepɛ sɛ me ne no tu anammɔn kakra. Yɛ fie adeɛ agye atom. But ɛnɛ no suatra no, ɛno nti na ei maame nkɔ koraa nkɔfa nhyɛ. Wobɛkɔ akɔfa ahyɛ wo de abɔ wo life but akyire yi no, ɛbɛdi akyire aba no bɛha adwene. Ebi te sɛ nsunsuansoɔ bɛn na manya because obi wɔ hɔ a wohu ne sɛ o ne nsa no akyi da hɔ kwa, ne nsa akyi yɛ fɛ, ɔhyɛ kawa a ɛfata no, ɔnyaa bɛrima biara ma ne mprɔmisee no, ɔnyaa bɛrima bi ma no nyɛɛ ne ho ade, nti bi a ɔnam kurom nti mehu ring a ɛyɛ ne fɛ, ɔsɛ ma mentɔ mfa nhyɛ promise ring, ɛndeɛ hyɛ hɔ a ɛndeɛ bɔne biara nnim. Sɛ obi mprɔmisee wo na watɔ de ahyɛ sɛ wode bɔ wo life kɛkɛ no, sunsum bi nso tumi gyina so promise ɔmma bɛrima bi amma w'akwan bio. Sɛ sunsum sɛ sunsum na ɔnam ne kwan no. Sɛ obi mprɔmise wo ɛna wode akɔhyɛ wo nsa na wopɛ sɛ wobiri nipa ani so sɛ waprɔmise obi aprɔmise wo nti honhom no nso so bɛtumi agyina so de afa wo prɛko sɛ neɛ me obi nyɛ wo saa na sɛ obi ayɛ wo saa deɛ ɛneɛ me so mepɛ sɛ me ne wo nante nti wasi wasi akwan ɔma obi ama biom Nti wobɛnam mu saa. Na sɛ Nana mpakyɛw ɛnna ɛkɔfa spiritual marriage ba no. Ah na ɛsɛ waware wo. Mm. Wow. Okay. Na sɛ obi mpromise wo a wa wahyɛ wo ho bɔ sɛ oh ma menhyɛ ka wei ɛyɛ me fɛ no ɛtumi kɔfa honhom koraa ba wɔ brabɔ mu. Ah ɛna yɛka sunsum awareɛ no sɛ Eh, sunsum bi ɛware wɔ bi. Mhm. Patro ate ase, ma me break nneɛma wei ma atiefo nhwɛ. Yɛwɔ ɛkwan bɛyɛ nan so a sunsum betumi afa so de aware obi. Wow. First one, sɛ obi adwale wɔ adwaeɛ na wayi nsuo no akɔhwie agu kwan mu. Wɔsɛ first yɛwɔ yɛwɔ saa de no ɛnɛ nne nya korɛ wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ, ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ na nimdie no adɔɔso na yɛtumi de ɛɛ yɛsi dan a yɛtɔ yɛtɛm baaf hyɛ mu. But obi bɛtumi adware awie na wakɔ na ɔkɔyi nsuo na wasa bɛhwie agu kwan mu. Honhom no bɛtumi agyina so de aware wo. Wow. Anaasɛ wodware adwaeɛ a yɛmbɔɔ so ɛyɛ anadwo. Ɛno nso so ka ho. Eti tete hɔ no sɛ wohwɛ a wɔn si adwaeɛ no a ɛyɛ a na wɔn dua dua bi wɔ akyire yɛfrɛ no susumasa. Susumasa. Ya na ɛsɛ sunsum sasa. Nti saa susumasa no honhom biara ntumi ntwam wɔ hɔ. Okay. Nti ɛba saa na wodwale koraa na spirit no ntumi mba. But ɛnnɛ no ebi nni hɔ deɛ a ɛbɛware wo. Anaasɛ ɔba a ɔbɛhyɛ adeɛ a ahweneɛ na ahweneɛ no bɛsuo wɔ mu. Sɛ nka obi agu ahweneɛ wɔ n'asene na nka wahyɛ ɛnnɛ mofrɛ adeɛ bi skinny. Aha na aduro wɔ mu. Honhom no ani bɔ so obɛtumi aware wo. Yɛ sɛ kwan da wo ho. Ɛkwan bebree da ho. Anaasɛ wɔbɛhyɛ atare a wobɛ show private part akyerɛ nipa. Hey, nana. Aha, meka ma wahwɛ na next time woba wahwɛ yie. So wɔ ho. Nokorɛ. Ɛyɛ saa na ɛte nti sɛ honhom no hu sɛdeɛ yɛhu yɛde ni bɔ adeɛ so a ɛyɛ yɛ fɛ no. Saa na honhom so ani bɔ obi so a nso yɛ ne fɛ. Na nana me ɛyi mate ɛsɛ sɛ honhom mu awareɛ yɛwɔ papa ɛne ɛwɔ bɔne. Yɛwɔ spiritual marriage a ɛyɛ good obetumi ama woanya deɛ wopɛ. Ɛdeɛ ɛwɔ bɔne sɛ ɔbɛ ɔpam wo ho nneɛma nyinaa mfasoɔ biara nni no so. Na ɛyɛ nokorɛ saa? Sɛ saa asɛm yi, ebi aba m'anim da biara, ba mekyerɛ mu kyerɛ adɔfoɔ sɛ spiritual marriage yɛnni papa wɔ hɔ ne yɛnni bɔne wɔ hɔ. Yɛnni papa wɔ hɔ. Bɔ ne nyinaa yɛ bɔne, menka ne saa ma wo, ne nyinaa yɛ bɔne. But deɛ wobɛhu ne sɛ ɛyɛ papa no, papa no, wotwe wo ho firi bɛrima ho mhm. na wotena wo nko ara wo ho a, adeɛ bi a bɛtɔ bi a ɔbɛma yɛatɔ. Okay. Deɛ wobɛyɛ bi a ɔbɛma no ayɛ yie. Mhm. Nso ɛduru anwummerɛ ɔno ɔba abɛda. Na ɛsɛ waware wo, kyɛ wɔ sɛ ɔboa ma wotu mpɔn. Ɛne na nipa hu ne sɛ ɛyɛ papa. But mm. ɛno no ɛbɛduru baabi no ɔde akɔnnɔ bi bɛwura ma wote hɔ koraa na waa wode wo nsa yɛ dɛn? Ɛwɔ wo ho. But deɛ wohia wɔ w'asetenam biara wobɛnya, ɔbɛpamo bɛrima afiri wo nkyɛn. Ɛno na ebi hu ne sɛ ɛyɛ papa, meyɛ okay sɛ neɛ so far manya me sika, deɛ mepɛ metumi tɔ, bɛrima ntumi nkyerɛ me hwee, ɛdeɛ na bɛrima bɛyɛ me. Mhm. But ɔkɔduru anwummerɛ no ɛka ɔno nko a wɔ dan mu hɔ a, na honhom no aba na ɔne ne yɛ biribi. Nti sɛdeɛ wo ne bɛrima te na ɔtrae sɛ ɔbɛpɛ nnoɔma pa ama wo no, saa na saa sunsum awareɛ no a mo hu ne sɛ ɛyɛ papa no nso pere ma mo. But ɛbɛwie ase no, ɔbɛgya mo yareɛ. But deɛ ɔhu ne sɛ ɛyɛ bɔne, deɛ ɛnyɛ papa no, ɛno deɛ ɔmma kwan koraa ma bɛrima bi amma wo ho. Ɔno nso so ɔmmoa wo koraa ma wo. Ɔno nso ammoa wo. Ɔwɔ w'asetena mu. Nti ɔma wo kwan ma wode wo nsa wɔ wo ho ara na sɛ ɛneɛ w'ade wo nsa wɔ wo ho yi, wobɛtumi akɔfa no nso adare foforɔ abɔ abrabɔ mu. Wobɛtumi akɔnya yareɛ. Wobɛtumi akɔnya yareɛ. Simple koraa. Ɛno na yɛ a na mmaa no yɛ a na wɔn aba bɛnya white na nsu fi bi egu wɔn. Mm. Sɛdeɛ ɔne bɛrima da a ne ho nsuo bɛgu mu no, mm-hmm. saa na honhom nso ne wo da a ne ho nsuo bɛgu mu. Nti saa ne ho nsuo no ɛbɛgu mu ɛna yɛ a na ɛbɛda white. Wow. Hey. One day TV. Menim sɛ agya moayi mo asom na moayi mo ani ase. Ɛna agya mo hwɛ yɛ. Ɛyɛ a mo mo mmɔden aso mo bɛ subscribe to YouTube channel. Mo bɛ comment mo bɛ share. Sɛ mo pɛ sɛ mo ne Nana One edi nkɔmɔ nso a ne contact gu screen no so. Mo ne no ɛni nkɔmɔ. Nana, nɛ sɛ spiritual marriage a wo kɛn ɛde nsusuanso bɔne bebree ba yɛ abrabɔ mu. Ebetumi de nsunsuansoɔ bebree, ebetumi asɛe wo nneɛma bebree. Na sɛ wo a wode wo nsa wɔ wɔn ho deɛ na ebe lead you to sɛ wode wo nsa bɛwɔ wo yɔnko ba. Ɛɛ ɛba saa so afei deɛ adeɛ baako wɔm kɔ ɛtan koraa sɛ afei ɔkɔn nnɔ bɛrima bio. Mm. Na sɛ ɔkɔn dɔ mmaa nko ara sɛ bɛyɛ a mobɛdi saa agorɔ no na efi nneɛma nko ara na ɔde wobɛyɛ. Mm. Mhm. Nti sɛ wote wo ho sɛ ke ɔma ɔnyɛ mmarima asɛm bɛtɛ wohia no bɛtɛ woka sɛ still waso ɔde no abɛyɛ mmarima asɛm a bɛrima no kɔ ne nkyɛn na adwuma bɛgu. Ei. Deɛ ɔbɛso ɔpa ɔwɔ soro sɛ deɛn ɔbɛba fam. Na aso ɔden kura duru da ɔpɛ sɛ ɔbaa ho ɔbɛsɛ na ne bɛrima adwodwo. Sɛ ɔne ne twe kora. Mm. Mm. Wo so wonni ani. Ɛna ano deɛ ɔwɔ ani twe kora nti ɔbɛha wo ɔde wobɛto fam. Wow. Na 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 dɛn na sorry o yɛ a yɛn nuanom gayfoɔ ne lesbians yi wotumi hu sɛ wei wɔyɛ gay wɔnhyɛ da nyɛ adwuma papa biara wɔwɔ sika wotumi hu sɛ wei wɔyɛ lesbian wɔnhyɛ da nyɛ adwuma biara wotumi hu sɛ nso na wɔwɔ sika na asetena mu koraa papa sene yɛ a yɛsɛ yɛnyɛ bi. Sɛ ɛyɛ honhom no a aware no no mhm. saa honhom no ɛne ne nam no ɛno na ɛma ne saa nnoɔma no mm. ba ne nipadua mu ankasa no wɔha ne nipadua no Wow. Nti na meka kyerɛ sɛ onya abɛware wo a ɔpɛ sɛ ɔprovide adeɛ a ɛbɛma w'adwen kɔ bɛrima so anaa ɛma woyɛ ɛbɛma w'adwen kɔ bɛrima so sɛ bɛyɛ adeɛ ɔhia firi hɔ anytime biara no obɛnya because ɔyɛ ɔbaa bi wɔ hɔ koraa na spiritual marriage na didi na to the extent sɛ ɔte store hɔ koraa na na ɔte hɔ koraa na ɔfili sɛ ɔne obi yɛ biribi. Hmm. Mm. Nti ɛno no sɛ woanhyia wɔ bi a n'ani kɔ akyiri a ne ko ɔden. Mm. Because spiritual marriage ntumi nfa mpaebɔ ntu. Ah, na asɛm a woka yi deɛ ɛyɛ nwanwa. Sɛ mete wei, menim sɛ emu bebree yɛafeesi problem wei bi. Yɛkɔ asɔre a, sɔfo bɔ mpae sɛ honhom bi a ɛware mu twam, wɔmfiri w'abrabɔ mu nkɔ. Ɛno no ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Sɛ honhom ware obi na wakɔ asɔre Sɔfo no se watwam. Daabi. Ɛwɔ sɛ wohwehwɛ honhom no akyiwadeɛ, deɛ akyire ne deɛ ɛmpɛ, na wode aka saa honhom no na watwe ne ho afiri nipa no nkyɛn. Na aka sɛ watwam a, watwam, watwam sɛ sɛn? Okay, Nana, yɛmfa no sɛ, eh, memfa no sɛ metu yi, mhm. mo spiritual marriage. Mhm. M'ani ngye ho, mempɛ. Ɛdeɛ na mɛyɛ a ɛbɛma saa apam no a ɛda me ne saa sunsum no ntam, yɛn ntam bɛte ama manya me fahodie? Ɛna mese saa, gye sɛ ɔkɔ obi a n'ani hu adeɛ kɔ akyiri. Na wafrɛ wo honhom no a ɛte wo mu no, ɔfrɛ wo honhom no a ɛbɛhu, bɛhu ade korɔ, ɔbɛhu spirit no a ɛdi w'akyi no. Okay. Nti sɛ ohu a, ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ n'akyiwadeɛ, deɛ ɔkyiri ne deɛ mpɛ, na ɔde aka no. Obi tumi ba ma ɔba ɔse nana, meda na obi nim abɛda. Mhm. Atena me so bɛyɛ 20 years. Hey. Afei yɛhwehwɛ honhom no akyiwadeɛ ne honhom na ɔmpa ahwehwɛ. Ahwɛ kɛkɛ. Bɔfo panyin sɛ ka kyerɛ sɛ ne mpa a ɔda so no ɔnkɔfa million fa nhyɛm sei. Ɔde million kɔhyɛɛ ne mpa nim. Ɛbɛpem nnɛ, honhom no maa biom. Because spirit no ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu ne ho wɔ ahwehwɛ mu. Mm. Nti na sɛ honhom no n'akyiwadeɛ no. Nti wei wokɔ asɔre na sɔfo ka sɛ watwam na wankyerɛ sɛ ɔba afa ahwehwɛ kɔhyɛ mpa no mu a, still spirit no bɛsan aba hɔ ne wabɛda. Nokorɛ, nokorɛ, nokorɛ paa na Nana waka no. Na Nana, bɛyie wɔ hɔ. Bɛyie wɔ hɔ. Ahonhom no nyinaa ɛno na ɛsu abɛtɔ, ɛno nso na ɛtumi tena nipa mu. Meka akɔhyɛ asɛm mu o. Mm. Na sɛ obi yɛ bɛyifoɔ a, ɔno nso ɔtumi ware obi wɔ honhom mu ma no yɛ yie. Ah, ɔbɛtumi aware wo. Sɛ me me ne bɛyifoɔ na ɛte fie na ɔyɛ ɔbaa a, ɔtumi ware me honhom mu. Ɔbɛtumi aware wɔ honhom mu. Wow. Ɛmfa ho koraa sɛ yɛaware, ebi koraa na ɔyɛ ɔbaa, bɛrima aware no, ɔyɛ ɔbaa bɛyifoɔ. Mm -hmm. Bɔ ɔne wo te fie, ɔbɛtumi asan aware wo. Sɛ ne nipadua mm. na ɛware bɛrima no. Ba ne Ba ne honhom deɛ nware bɛrima no. Nti ne honhom deɛ ebɛtumi apia kɔ fa ɔbaa foforɔ. Nti wo na ti fie na still na honhom ne fa wo. Hmm. Ɔba so ɔmfa n'anim mba na wahu. Wow. Nti bɛyɛ deɛ wɔ hɔ. Nti sɛ Nana mete wei, makɔ asɔre, makɔ baabi, yɛse nnipa asɛm asi ɛna ɛyɛ meɛ. Me nso so mewɔ meyɛ nipa a megye die, mennye nneɛma nni easy. Na waka akyerɛ me sɛ ah nipa a maame a wo ne no te area hɔ yi, ɔno na ɛreyɛ wo. Saa no mɛyɛ dɛn? Mɛyɛ dɛn na saa nipa no a ɔreyɛ me no, wafiri m'abrabɔ mu anaasɛ wa wakɔnfɛse wɔ m'anim sɛ ampa me na meyɛeɛ? Ahaa, nhyira no, ɛno na yɛfrɛ no tumi. Sɛ wokɔ obi hɔ na nipa no reka kyerɛ wo sɛ efie a wote mu no, maame wei na ɛreyɛ wo, ɛno no nyɛ ben. Deɛ wobɛ wobɛdan no adi ama no ahu sɛ ampa wei na ɛreyɛ wo no, ɛno ɛna ɛfɛ no ben. Okay. Eti sɛ onipa no ba nipa no hɔ, yɛ obi wɔ hɔ so a yɛ honhom bi wɔ hɔ a ɛne wo nam a ɛtumi hu, but ɛntumi nsi ano kwan. Ɛno no no. Yɛwɔ saa ade no hɔ, asɔfoɔ bebree wɔ bi, akɔfoɔ bebree, malamfoɔ bebree wɔ bi. Ɔbɛhu, ɔbɛkenkan osisi yɛ, maame mahu sɛ honhom wiase wei di w'akyi, ofie yɛ sei, wura ofie a wodu sei, amango bi si ha, wei yɛ sei, waka no asɔre ma abɔ agye so, yee, ɛwɔ hɔ. Ba sɛ bi obɛtumi asi adeɛ no ano kwan, ɛno yɛfrɛ no ben. Nti sɛ nipa no kyerɛ wo sɛ saa asɛm asi na ɔte wo ha no, ɔno ɛna ɛyɛ wo a, ɛwɔ sɛ wɔkyerɛ biribi. Yɛde fie pra yɛbɛsum wɔ afidie. Wobɛtɔ mu ama woade w'ani ahu sɛ ampa nipa wei na na ɛyɛ me. Okay. Wow. Na bɛyɛ yɛtu ase. Bɛyɛ wɔ hɔ yɛtumi tu afiri ho nipa ne nipa ɛyi but wontumi nkum honhom. Nkum honhom no. Na wotumi yi firi nipa no so. Wobɛtumi apam ha. Nti wobɛhwehwɛ saa honhom na ɛbɛtena nipa no ma ɛfiri ne bii n'akyiwadeɛ de aka nipa no. Na wafiri hɔ. Na afiri hɔ kɔ. Nti yɛde n'akyiwadeɛ ka no wie a, ayɛ sɛ deɛ yɛte fie ne ato fɛn so wɔ. Honhom no nya ne ho kwan bio. But yɛwɔ kwan a yɛbɛtumi akyerɛ wo sɛ saa kwan wei wonnim no ansa akɔfa so a honhom no bɛsa ayɛ dɛn? Aba biem. Te sɛ yɛtu ha fɛn, wato ha nyinaa fɛn so wɔ. Ɔrebɔ akorɔmfoɔ sɛ akorɔmfoɔ ntumi nwura mu. Na wabɛbu ato hɔ. Abɔ tokuro ketewa bi ato hɔ. Korɔmfoɔ no bɛtumi asa ayɛ dɛn? Afa awuram. Afom aba abɛwia. Nti bɛyɛ yɛnkum. Yɛnkum. But yɛpamo. Yɛpamo. Yɛbɛhwehwɛ saa honhom no ɛbɛtena mu n'akyiwadeɛ de aka nipadua no na afiri hɔ kɔ. Nti honhom no ɔmtumi koraa mma wo nkyɛn bio. Bɛyɛ agyapadeɛ. Oh, bɛyɛ ɔn sɛ yɛwɔ bɛyɛ bɛyɛ ɛnyɛ agyapadeɛ ma nipa. Because deɛ menim ne sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ bɛyifoɔ wohwɛ yɛ a Ghanaian movies Nigerian movies a ɔyɛ bɛyifoɔ owu a ɔsɛ mede m'agyapadeɛ agya me ba ne wie ɔba ketewa bi a watam bɛyie no de ama no. Ɛnyɛ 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 honhom papa. Okay. Ti yɛmfa nwo. Aha yɛmfa nwo. Ɛyɛ akwanhyia na ebehyia no asase yi so. Okay. Mate ase. Ɛɛ hmm. Mofa nkyɛ me o, na ɛtɔ da a nkɔmmɔ no yɛ dɛ saa na me werɛ fi sɛ mɛbɔ mo nkaeɛ. Mesrɛ mo, mommɔ mmɔden sɛ mobɛkɔntakte yɛ ɛwɔ One Day Tea so, wobɛ subscribe, wobɛhyɛ. Wobɛ wobɛ like ama yɛahu sɛ videos no a yɛde reba no, mo ani gye ho. Sɛ wopɛ sɛ wo nana nso di nkɔmmɔ a, ne contact gu screen no so no, patrɔ ɛyɛ a contact ne ne di nkɔmmɔ ɛma yɛn. Aane. Nana yɛkɔ a ne yɛkɔ. Ɛɛm, ɛwɔ this particular question bi, ɛdaa mebisa me ho sɛ heaven and hell ɛwɔ hɔ paa? Sɛ bɔnsam gyem bi bɛba. Heaven bi yɛbɛkɔ heaven bi. Heaven ɛwɔ hɔ. Bonsam gyem nso ɛwɔ hɔ. Hell wɔ hɔ a yɛbɛ yɛbɛkɔkɔ hɔ bi. Ɛwɔ Na hɔ. heaven nso wɔ hɔ. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ heaven ne hell wɔ hɔ? Bonsam gyem no, Nyankopɔn wansiesie amma yɛn nipa. Kɔsiesie ma asoɔdenfoɔ ne ewiem atumfoɔ. Ɛna osiesie maa wɔn. Nti wɔwie na ɔbɔɔ yɛn na ɔbɔɔ ne sɛ ne suban ne ne sɛ so no, ɔde mmara to hɔ. Ɔse me ba, sɛ woanni saa mmara wei so a, mede wo bɛka de ɛɛ ɔsɛefoɔ no, ahonhommɔnefoɔ no de wo akɔgu gya mu. Na wɔn a wɔaka no deɛ, mede wɔn aba me ara me nkyɛn. Nti bonsam gyem ne heaven ɛyɛ rare. Ɛma obiara mfa nnaadaa no sɛ ɛnni hɔ. Ɛwɔ hɔ. Wow. Nti bonsam gyem a yɛn nyinaa no, ebinom aka ama na yɛatɔ yɛn tirim sɛ bonsam gyem nni hɔ no, wopɛ sɛ woma yɛ wo confirm sɛ for real? Ɛwɔ hɔ. Adeɛ bi a ɛwɔ din biara wɔ hɔ. Adeɛ biara a ɛwɔ din a nipa bɔ din ɛwɔ hɔ. Wow. Ti ɔn sɛ nana yɛfrɛ bɔfoɔ bi owuo bɔfoɔ. Sɛ obi ba bɛwu a, one time bi woman bi maa me story bi sɛ ne maame ba bɛwu no, ɔkɔɔ hɔ ne maame so, oh, Adwoa, me kaa na ba abɛsi hɔ nti no, boaboa me nneɛma no na menkɔ. Ɔse nana kaa bɛn? Ɔse ah, wowɔ fa te dropping mu. No afei deɛ obi a ɔbɔbɔ ne din biara yɛ wufoɔ gyina efie no anim sɛ memmra me yɛnkɔ. Yɛkɔ baabi aba nti fa me bag ma me na menkɔ. Otwaa ne ho kɔbaeɛ na ne maame no wawu da hɔ. Other one nso kaa story bi kyerɛɛ me sɛ ne ma ne ne sewa awo sɛ ne papa yare. Ɔne no wɔ dan mu a ɔsɛ ɔkɔfa nsuo ɔba ɔba no ɔse ah, obi di w'akyi, wo ba no na obi di w'akyi a wɔwura dan mu ha. Na ɔse ah, obiara nni m'akyi. Na ɔse daabi, obi di w'akyi. Nti no ɛmaa na me me m'adwene me ntanta sɛ na sɛ owuo bɔfoɔ no ɔwɔ hɔ ampa. Ɛɛ, owuo bɔfoɔ wɔ hɔ. Sɛdeɛ ɛwɔ ɛɛ nkwa bɔfoɔ, owuo bɔfoɔ so wɔ hɔ. Na ɔno no yɛnsoma no rough rough saa. Gye sɛ ɔmmra so sɛ kɔ na kɔfa nipa no kra fa no brɛ me. Na adwuma a wɔyɛ ano no. Ɔno ɔne nipa nnante sɛdeɛ ɛɛ yɛne yɛ bɔfoɔ ankasa a ɔbɔfo panyin anaa Nyankopɔn de yɛ ma yɛ sɛ yɛne ne nante nante. Owuo bɔfoɔ nyɛ n'adwuma saa. Ɔno da biara ɔte baabi faako ne asoma wokɔ asɛm bɛsi kɔfa ne kra brɛ me na ɔkɔ akɔfa aba. Ne dwuma a ɔdi ano. Nti wo time so yɛ sɛ wobɛwu a. Wo time so yɛ ɔne ne apart from ɔno obiara nso ntumi mmɛfa wo nkɔ. Bɔfoɔ biara ni hɔ obɛtumi aba bɛfa wo kra de wakɔ apart from ɔno nko ara. Wow. Okay. Nana, aka yɛ last question. Mewɔ mepɛ sɛ metu kwan. Ma yaa ɛnyɛ yie. Me ne nipa mmienu na akɔ interview. Yɛkɔɔyɛ, yɛafa no yɛamfa me. Questions a yɛbisaeɛ, me me mɛtumi aka sɛ me koraa na metumi ansa me deɛ, but yɛamfa me. Deɛ na mewɔ sɛ meyɛ a ɛbɛtumi ama mekɔ interview a ɛbɛfa me anaa menya visa atu kwan? Ɛyi nyinaa yɛ akwankyerɛ. Ewiase wote asase wei so na wompɛ akwankyerɛ a, w'abrabɔ ne dum. Ɛna nipa biara so wote asase wei so adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ first adeɛ a ɛwɔ sɛ odi kan hwehwɛ ɛyɛ wo kra ɛte wɔ mu n'akyiwadeɛ. Na wohwehwɛ favour. Wonya saa nneɛma mmienu wie a, baabi a wobɛduru biara ɛwɔ sɛ kwan no bie. Okay. Nti ebi a wo no favour no wo favour no nyɛ adwuma nti woduru hɔ a ɛmfa. Te sɛ me a mete hɔ yi, sɛ adeɛ sɛ nka mese mekɔpɛ adwuma bi na makɔduru hɔ na yɛsɛ yɛafa nipa no awie, but mese maduru hɔ nnɛ, ɛnnɛ na yɛduru hɔ na yɛsɛ yɛfa nipa no maduru hɔ na ɛwɔ sɛ yɛyi obi firi mu na ɛfa me. Okay. Ɛyɛ favour, ɛyɛ adwuma. Nti wokɔpɛ visa saa ne. Ɛwɔ sɛ wonya saa akwankyerɛ nti woduru hɔ na ɛyɛ simple sɛ ɛwɔ sɛ yɛde ma wo. Nipa n'ani bɔ w'anim sɛ wow, you are welcome, na watena ase papapa na ɔde ama wo. Bɛ favour no dum a wodu ɔkɔ no ohuu sɛ wokɔ kora nyɛ dɔbɛ kora bi. Ɔhwɛ w'anim kora ohuu sɛ wokura akwantuo no mfata wo. Ɔmo atumi wɔ w'anim ɔmo sɛ ah. Ɔhwɛ w'anim sɛ ah na wi a mema no visa mede bɛyɛ 5 years yi bɔ mu yi deɛ na wi ɔkɔyɛ dɛ wɔ hɔ. Ebi nso na nso hu ne sɛ wabɔ suit, woyɛ kama, wokura obi bi a wote borɔfo, mfa borɔfo nkɔyɛ hwee wɔ hɔ. Ɔno ankasa n'ani di kan bɔɔ no ɔhu sɛ akoa nkɔyɛ hwee wɔ hɔ. Mma ne nsa nkɔ ne fie. Mma ne nkɔ. But obi tumi so kɔduru wo hɔ na ɔsɛ yes, wow. Na sɛ favour ne yɛ adwuma. Nti favour deɛ ɛyɛ first class. Wonya baabi a wobɛduru bia wɔ sɛ nipa pɛ w'asɛm. Baabi a wobɛduru bia asɛm bi a wobɛka akyerɛ nipa bi a ɛyɛ fine a. Ba wonni favour deɛ a baabi a wobɛduru biara no wɔmmɔbɔ. Okay. Nana, wei deɛ mpɛ sɛ wokyerɛ yɛ adeɛ baako. Yɛpɛ sɛ yɛ cleanse yɛ ho. Bi wɔ sɛ mpɛ sɛ medwira. Pɛ sɛ meyɛ me ho wei. Ne bi a sɛ nkekaawa bi wɔ me ho a, ɛfiri hɔ. Yɛa na yɛtiefoɔ no tɔ da a yɛkyɛ ɔmo adeɛ nso kakra. Nti wobɛtumi akyerɛ biribi so oh sɛ nipa wo woyɛ wopɛ sɛ wodwira wo ho sɛ bi a wo ne ɔbaa akɔ akɔhyia anaa ne bɛrima akɔ akɔhyia awie, ɛwɔ sɛ wodwira wo ho, wobɛyi so wei, wobɛyi so wei na ade adwira wo ho, anaasɛ wokɔpɛ favour wɔ obi anim. Ɛwɔ sɛ yɛ normal practical thing yɛn nyinaa wobɛtumi ayɛ no wɔ fie. Wote ase? Ɛwɔ sɛ ɛba hyewhyew o, me nipa bi afrɛ me n'anim wɔ animonyam nti mepɛ sɛ mekɔhyia no. Ɛde bɛn mɛtumi ayɛ practical yi bi wɔ fie a ɛbɛtumi ɛde favour? Favour na ɛwɔ hɔ no nyinaa no, sɛ wopɛ sɛ menkyerɛ sɛ ebi a ɛkwan a wobɛfa so a wobɛtumi anya favour anaasɛ wokɔ baabi kɔduru a wopɛ sɛ w'asɛm no a wobɛka tɔ nipa no akoma so, nipa no hyia a ɔpɛ w'asɛm a, pɛ ɛpo nsuo. Ɛpo nsuo. Yaa, yɛpo nsuo yɛɛ. Hwɛ bi gu bɔtik mu sei. Fa hwentea. Hwentea. Deɛ mmaa de yɛ koko no, fa 50 gum. Hwentea 50. 50 fa gum na fa si wo dɛm 7 days. Wosɔre 7 days no so na asɔre anɔpa na wokɔ a, fa cup sa nsuo. Hwɛ wie ne ti seven. Na fa fla nsuo no na fa hohoro w'anim. Ɛno ano no. Nti nipa no hu w'anim a. Ɛno ara no. Na sɛ wopɛ favour wɔ obi anim a, wonya wo po nsuo, wonya hwentea 50. 50 na ade agum na ade asi wo dɛm. For 7 days. 7 days no so a, fa cup sa nsuo sɛ hwɛ wie ne ti seven. Na fa gum na fa hohoro w'anim na pia abɔnten. Ne hwɛ. Na hwɛ adeɛ. Yɛyɛ da so wɔ ha. Yɛyɛ nnwuma pa nti yɛwɔ Kumase. Memete Kumase abɔnten so sɛ Bɔhyɛn police station pɛɛ na memete. Yɛn nkɔtena akyirikyiri baabi o. Yɛn nkɔtena nwura mu baabi na wobaa yɛaka sɛ yɛzan o. Yɛte police station hɔ naa. Ɛnɔɔma ni ho ntumi tena kurom. Wode azan na ɛyɛ adwuma ntumi tena kurom police station. Ei, wonsuro adeɛ. Yɛte hɔ. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛnkɔhyɛ baabi na aka sɛ fo popɔ wei du afaafa. Wosi buhyɛ no ase wokɔ police station, wosi hɔ naa sɛ wopɛ nana one. Akwadaa koraa de wobɛba. Yɛte fie ɛna yɛyɛ adwuma. Okay, Nana, wohu sɛ wokyerɛ biribi ɛfa ɛpo nsuo no. Obi wɔ hɔ a baabi a ɔte no ɛpo ni hɔ. Ebi te sɛ yɛ Kumasi a yɛnni po. Obi nso te baabi a ɛpo ni hɔ. Na apart from sɛ obeyi so ɛpo nsuo, deɛ bi na obetumi ayɛ for favour no apart from ɛpo nsuo no? Oh, apart from ɛpo nsuo no, wobɛtumi asɔ ɛsoro nsuo. Ɛsoro nsuo deɛ meyɛ sure sɛ baabi bebree Ɛtɔ. Wiase nyina nsuo tɔ. Nti ɛsoro nsuo deɛ ɛyɛ den a wobɛnya bi. Wode coins bɛkɔ ahaban bi ɛfrɛ wɔ taamewu. Taamewu. Woduru hɔ ade coins no bɛto ase, wobɛbɔ ago. Ago. Mprɛ 3. Mprɛnsa. Sɛdeɛ wowura obi dɛm a ɔbɔ ago no, saa na wo so wokɔ ahaban no ase a wode coins no bɛto aseɛ Na na wabɔ ago. wasrɛ no. Wɔbɛte ahaban no 21 mako mako 21. Wɔde ba afa gu ɛsoro nsuo no fa si hɔ 7 days. Wosɔre anɔpa na wokɔ a, sa bi na fa wohoro anim. Ɛno nso yɛ second favour. Wow. Nana, na nsuo antɔ yi? Oh, ɛno deɛ ntumi nyɛ possible. Ɛntumi nyɛ Báwo yɛ wɔ possible dry sɛ season wɔ hɔ a nsuo ntɔ? Ɛntumi nyɛ possible sɛ nsuo ɛntɔ. Okay. Nti sɛ woanya po nsuo a, wonya nyanko nsuo a, Wotumi de yɛ. Wotumi de yɛ. Ah, okay. Wow. Nti mepa atwa bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to your YouTube channel no, wobɛ comment na wahyɛ. Ɛyɛ a like. Ɛyɛ a like na mo comment nso. Wopɛ sɛ ɔnana nso di nkɔmmɔ a ne contact gu screen no so mpakyɛ contact no na ɛno no ɛndi nkɔmmɔ. Dasa nnɛ yɛbɛsa nso ahyia makra mo. Yɛasɔre so yi, deɛ mede ma wiase nyinaa ne sɛ di nokorɛ. Ma w'ani nsɔ deɛ wowɔ. Yɛ adwumaden ne pa akwankyerɛ. Na ɛbɛsi wo yie. Meme wɔ Boase. Meyɛ adwuma wɔ Boase. Ɛdwoada, Ɛbrada na Okuada ɛwɔ Boase. Yawada, Efiada, Memenda na Kwasiada mo Kumase. Bohyɛn. Kumase Bohyɛn. Police station wɔ hɔ a na mewɔ a meyɛ adwuma. Hwehwɛ. M'akyiri akwan na ɛbɛsi wo yie. Na nante kwan pa so. Hwɛ ho firi bɔne ho. Na deɛ ɔyɛ bi ɛbɛsi wo yie. Asɛm a maka yi, deɛ ɔwɔ aso no, ɔpɛ a, ɔntie deɛ Honhom no ka kyerɛ asafo no. Me number so na ɛda mu yi, wobɛtumi afrɛ me 055 66 83 475. Wofrɛ me a, me ara na wobɛnya me. Mesɛ asi so biem ama wo 055 66 83 475. Nyame nhyira wo.